Nyom aduasa nson. Nhawo ho nebonyefo nti ma wobu nhawo amumuyofo ho na erinni dabi na watwa won agusa esre na wakusa se wuramomono bata awurade ho na ye papa tina asase so na di nokre na ma wani nka awurade ho na wama wodie wakoma pe fa wo kwan hye awurade nsem na fa wo ho to ne so na ono na obeyo na wayi wotenene adi se adekye ne wo bem se owiginaye ye komma awurade na to obo ase twen no nhawo ho dia ne kwan asi no yie no nti onipa odi ne boso no nti ma abufuo ntwa na jai bobone ye nhawo ho na ebewie bone nko na obeyi ne boneyefo ho na wona wotwen awurade no won na obenya asase no adie akakakra bi na obonefo ni ho na wohwehwe ne tenabra na oni ho na hobrasefo obenya asase no adi na waje won ani asomdwe bebremu obonefo susu oteneneni ho asem na otwere ne segu ne so awurade sere no efrise wahunu se ne dareba abonefo atwenkrante na wakuntunu won tadua mu se obema omanehunufo ne ohiani ahwease na wakun wona won abraboye won krante bewo wonara wonakomam na won tadua abubu ade kakra onipa trene wono ye sene abonefo bebre ahunyade dodo na abonefo abasa bebubu na awurade wowa atrenefo awurade nim wona wodi mu no nna na wona japade betena hoda wona ni ringu brebone mu na obemme ekom na mu na abonefo beyira na awurade atamfo beyese esre momono fefe obehye awie sanse wisie obonefo fem na ontua na otrene ni hunu mobo na oma na wona wahira won na bedi asase no na wona wabo won dua no obeyi won ho awurade na ode onipa anamon sisi yie na ne kwan so nani se ohwe ase a orentofom tim efiri se awurade kura ne nsam maye abofra na afei mabo akora nanso menhunu onipa trene a wapa no anase na sefo resre aduane ohunu mboboda na odefem na nasefo nso ye nhyira firibone ho na ye papa na watena hoda efiri se awurade do atemuo na orinya na hotefo ohwe won so da na abonefo asefo de obeyi won ho atrenefo benya asase no adi na watena so da pem otreneni anoka nyansasem na ne tache mabu atentrene ne nyankopon mra wonakomam na ne nan nwatiri obonefo te otreneni na ohwe se okuno awurade rinya no ne nsam na se obunu atena orimu no fo twen awurade na fa ne kwanso na obema wo so na wanya asase no adi se wo hye abonefo ase a ubehunu mahunu obonefo a oditumi na odennane se dua from a anya asiye na obi twa mu no na hwe oni ho na mehwehwe no na anso manhu no kari onipa a oyepe na hwe de otene sesa onipa no awie ye asumdwe na mratofo de obesai won nyina preko abonefo ase de obehye na trenefo nkwaje firi awurade one won dwane kwahye bia ahohia damu na awurade boa won na oje won oyi won firi abonefo nsam na oje won kwa efiri se wode won ho to ne so